Olivia is a family member to Reverend Father Jubon. And even you call your Reverend Father George Atta. That is your family. But you are called Richard Abdulakara. Amen. Okay, once again, wherever that you're watching us from, this is Ojaba TV, or you are watching us from Abi TV. I am your messenger of God through the states here of Ghana, Prophet Manokin. I'm telling you, say, as a messenger of God. I do you know that in Abasi, I don't say a radia casa for showing fear after deep for you. When it gets to that time, then I will talk to you, so I have to deliver for you. Oh, in Sri Lanka, Safari Radish, Radon Berryman, I was showing you so. May that's what I see. No matter what you are going through, no matter the challenges that you are facing in life, there is still hope for you. And in that soul, the mount. Yes, you when in that soul, Christo, now when you deep for the India, no fears. Cause no fears. Cause no fears. No fears, no fears. Oh, Israel. The nation is a made the Juma de Cassavin at the Ebrewo. Come on. They now going to see you never Radimuno. And Ra, no so things. And Ra, also bomb pay. It is a net. A Radiama Obia question ye na. When say, also, what point between us ye or child? So I said, Job can so see very trust of going that so said, a best sense you add in here, the English form, and your Shepradako, Obibenum Piota, Yaka or the better form, we know so, most of you, and not say in Sugar Petit Accra, and not say, Obiba too, you should be a trouble baby, and the Papa for until when you are so English form. Since there is life, there is hope. 5-day prophetic gathering. I hear 5-day prophetic gathering. A deep for shame with you. Now I'm saying, to make the way, a bed bound for to get the amount. A billion for to get you will never forget these days. 5-day prophetic gathering. A deep for no, and a Abishia, Neshia member, the Radia for so. I when the prophet speaks, this 5-day prophetic gathering, this 5 days prophetic gathering from 27th to 31st March. I'm telling you, there's a great man here with me. Watch them I'm saying no fears, no fears. 27th, 28th, 29th, 30th, 31st March. No fears. No fear because the prophets are going to speak on their behalf. I'm telling you, sir. And give for me the cancer. I'm say, 27th, 28th, 29th, 30th, 31st March. You say, Mama, now we can't some more Jumano. I war a Juma is a casem, a contio, I are a hey, now we say, I say, may I move for no now it's the new also Fanny be deal come on. Now unimno. Yeah, unimno. But me pese me ma o ti ase. No chance so be be sem no a. What about Betty Medinas? A 5-day prophetic gathering. 27th to 31st March. So your software so you dem say 5 days way or say when the prophet speaks. Already see. Already nyankopɔ ka say. Munjimi already establish you. After establishment, believe in my prophets, you shall prosper. Your prosperity will be connected to them. Remember, beyond that down. Do not be deceived by anybody. Say no fears. 5-day prophetic God, no fears. And distance can never be a barrier. Baby, I will be a free son, not your Betty. Shall say, Pop, prophetic God be ready. Now. From Israel, no be for Cassia, Apostle Cassia, Tamusra,
ona host program no papa be biem na me say na so na fesi otimi say enipa be 1000 epa if you penti what you many pay wa woni nti na program na eba so if you miss it watch that asejima I'm going to do Pastor, praise God. Hallelujah. Very so simple, quiet me. But hey, you see him, eh? Oh, you are not trouble sharing. I mean, I swear, yeah. Oh, so for Jima. Papa, yeah, Boko. I don't know. Prophetic gathering. My general overview. I want to share to say a Juma debate. Idi kan me de enchia kese edema Abi TV eni Ojaba TV ahwefo nyina adofo wo mu follow Ewurade nkoso nhyiram na oma mu sunsumu ahoden sunsumu yokodu na mtimi fa nyina mu da bia because a TV station a wo hwa edemboa ebrew nti wo hwa ebeboa na osofo ebiewu na me de nchia edema ankasa me ma Bishop Janet Bishop Sewa or D4 D4. This woman is so blessed and me kashe nyankopon di enya yenhia nanka ya mo bi ne nam chances kan emfa bara se danka Ewurade se wode ne nkwa ache no Ewurade nkoso mo ne ho ba ma me afi me de ma eye me ankasa me brother prophet the nations here the states here me ka state na Accra is state. Okay. But when you state or your nation, yeah, no one said state here. That means Accra, yeah, state. What I say, but your nation here. Medenchia Edema, my brother. A radisha no one no man and who come for baby or media. Now, also Fujima. Say Jumedia, a barber caution. The person, the training for Nika, crab, adofo, normal or etias. No crane, say. Say Jumedia, barber caution, a year 5 days prophetic gathering. No, a Jumedia beer, a radid tone and Marco Masono, a check. Nana, ye bomb pie, say ye pet, pack a quart, ye look up where was. Na that is any indoors. Dabi. Also Debbie. A damn Debbie. Enye a dame. Yeah, Tabora, Star Junction. School be a friend of Happy Home School. Happy Home. Yeah, Happy Home School. Now, a school no. Anyway, no more park kesiye. And also now, yes, 5 days prophetic gathering no ekoso eho na ekoso na me kan wasemo a say what prophetic na what the state here me ya na me state no me nation here the whole Ghana nation no wo musia me ya apostle yes me ya apostle na masema da bia me kan no obi ante ahye eya na ye manigi bebiri se Ewurade di yen be hwe Bishop Janet Sewa na onam no supega Holiness of Christ Zion Ministry asafo na di si ho na yen so ye beto ye na wa man ya hoden se ye mfa nsom ba no kwasem so fujima sa program we obi a wotu anamo aba bibia ne nim se obeye nhira eniem ebesi no ano oden and we starting no uka biribi say ebeti nya ba say the whole 5 days no na ye one particular person binti and as a program no e koso sister yintira woni nuku unse wo omusudodo eminti na Ewurade sese adwumadi emra so yeah omusudodo eminti Ewurade pese biribi say enkoso na emfa wo mu mpagya emre wo mu
ɛyɛ no nti na sɛ adwumadie no ɛkɔ so. Nipa no fa ne sɛ advert wɛ yɛ bui ɛyɛ no painting na program no ba so. Wode hyɛ w'adwene mu saa ɛsiane sɛ hyɛ w'adwene mu sɛ ɛyɛ mimi nti wobɛba na mparo so ɛbɛyɛ adwuma. Yeah, also whatever we use our mouth to say, God has given us power. It's on our tongue. Say whatever we use this our tongue to say shall surely come to pass. So keep it. That's all. Ade pote ade ohwehwe no on function itrim say e saa die ni na program na ekoso 27, 28, 29, 30, 31st. Happy home school. Tabora Star Junction. Tabora Star Junction. That's right. Apostle, o buka kasano, o di koko fafiri obwase Bishop. Babesi the nations here. The babesi yemame Bishop Mary. Omu nyina ba bia na say eyewo na wo ye dwumedie bia ma Ghana man nyina. Da bida. Dwumedie we family no planning yeka family a holiness, the prophetic family no. The prophetic family. That is it. Oh God, Jehovah. Yeah. The prophetic family. That is it. So well programmed, well prepared. Serious. Empire kosune eyepie. We can go din kan go ka say modin kan hye ya planning long time. Me mo me ye twen say urade be ma kwan. Hey, prophetic gathering. I tell you. When the prophet speaks, and na sofo ade ba ko ese obi emfa nhye ni tirim no say sa adwumadie ya me koi I am not going to meet human but I'm going to meet Jesus. See on function tirim say ba no ba enye bishop ntina oba da bi o de yam bodin yam fa bishop no enye maami je ntina oba enye imenti no oba enye saminti no oba enye mary ntina oba me on function tirim so be meet Jesus enye wo sofu ni ntina oba eye Jesus me Jesus ntina oba we know the shower dwum sa obaba beto wo sofu ne se wote akonyam na nso na enye ono na you Jesus because in your mind you are coming to meet Jesus. It's oba na asofo ni bia ye adwuma bia na she Jesus na ye adwuma. Eradi shira na oshe eradi till oh, hey, that man away. Ya wotre wini moja na hukunu yana da yem na ya ose no moja hukunu se ade ne Yesu moja because hukunu se esoro bue sa na hukunu ama hukunu se de obiti akonyam ete se de wo hye ahemfo che ana hukunu se moja ne ye de ababa besi wo nsem ana na obusa ho se me no mo ana ofa we hia me da wini me da TV sope one Frederick Kwansa ewurade se men kan trust wo yire we odifo ba shade da ye na wo so ye no ewurade de ne ba ye adwuma se wo wan support na entimi nya adwuma etije se wo support no wo who angels amwo mo di moja na ya ahyanso de akere ne se onu nyame de ne be ye bibi me ba shake the rams major. You are far from here. Hey, Professor. What is? Wait, will you do for me? Or shall I say so? I can yam some. I feel what tears. Oh, I'm so full. And I feel you want tears. You say, I feel yeah, or mama not she I want you any yadi obi man so called bosom so. Everyone now will go through something. Moja next say, Moja will walk. Amen.
n'ani so nkyerɛ wo. Amen. Ɔma w'asomdwe. Amen. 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 Ɛyɛ prophetic gathering we na ye babe o say ye be ye nipa ho adwuma nti o say ye prepare nneɛma to wo de ma nipa na kwasam no say obi ani wa wo ba be fa ahokyire mu wo de wo ba pa de wo be dware mu MSC seminar wa ha baby MSC paste wa ha MSC toothbrush wa ha MSC ku wa ha baby no kwasam no say eba ahobambo nso de a Kristo ti ase abamofo edi mu dwuma wo baba beto se bambo no security wise bibia ye kama wo ma na menya wo haw bia 5 days prophetic gathering. When the prophet speaks, I'm telling you, heaven will open on your behalf. Wherever that you're watching us from, get to know that we are hosting this program at Tampura Star Junction. The venue is Happy Home School from 27th to 31st of March. And the reporting date is on the 26th of March. Wherever that you're watching us from, get to know that Christ is ready. He's ever ready, waiting for you. I don't know what you're going through. It might be that your life is in a mess. Financially, you are down. Academically, you are down. Everything seems going down. That is why Christ is calling you. Let's have an encounter with this great man of God. The bishop herself, the general founder, the founder of this great ministry. Hey, Mami, obet me di nwa dance kakrache. Say me see medi eye bishop ho dance a kwan bebre so no obi ti ba bi obeka say bi a wo firi mu bi aka ho won say ni firi yafunu mu Okay, about I said, wo ma minti wo ka bi. Ene me betibi na me ni ho. Program ke se asese sa. Ano plan organizer ne bo mama ne. That time na camera semi ho, na media semi ho. Eye kumase asafo. Convention kese ase. Yes mo ya adwuma sa no bi twaye. Aprena wawi, Bishop Tony say what to say, what major na brother. The reason I healing. I tell you, your one confirm we betting you dear dance ya a bed jewel some me come because oh massa I say and obia doctor declared say oh ye na would here perfect my research you na would ya doctor declares on to know what down you yes no when that lady met Bishop and as I speak to you okay obia ye na would you it might be say oh pay fruit of the womb wow who are we you say I know hospital the bandman na be din ko fa sunsun yema. Let's meet this great woman of God. As you can see her on your screen. As you can see her on your screen, that is the general. You see, almost 16 years in ministry. I can't tell you Nayaba, the apostle himself, what in the you just need the word of God. That's it. There shall be a feeling on November the way. I know what you say. Adam and Eve. And I don't know what you say. Adam and Eve. I don't know what you say, sister. What that and pastor another phone. What that bed no kuna better hole. And you so smart you. We wake no bomb. I can't catch that. He's the teacher telling you. But the man is saying, "Yan shall come so." On was say, "Mudim." Bishop Mary. That's Bishop Mary, my sister Penny. No, me baba true no me free yin na start adwuma no kwale me free say me see the base of Jumana Bishop Mary my sister Penny
no yes of Juma dada. One ne deɛ na akɔyɛ sɛ menni mmienu wɔtumi yere ne ho kɔ ayere ne ho akɔ secondary school nanso ne kɔsɛm ne sɛ sukuu no na ɛnyɛ no na yɛ n'adeɛ ne deɛ yɛ sɔfo dwuma no yɛwɔ branches ne dodoɔ no a yɛnam fam na yɛso ayi mfidie na yɛde kɔ na yɛde kɔ yɛ ayi maame ne yɛ ɔbaa bi I don't know mɛka sɛ Bishop Jane ne ho homo no etini wɔyɛ ɔbaa no na Bishop yɛ ɔbaa no akɔyɛ te sɛ maame ne ho homo tini mi fi sɛ n'abara bɔ mu nyinaa ne deɛ no ne nyame dwuma ɛna nhunu opirikyi yɛtikyi ne nkɔm hyɛ akɔyɛ bibibi sɛ asɛ wɔhwɛ w'anim a ne wɔka na wohu sɛ na ne nkɔm hyɛ awo no na asɛm ato ne deɛ no ɛna ɛbɛtia wa sɛ wɔwɔ pirikyi obu sɛ wɔwɔ pirikyi naa no na nkɔm hyɛ naa na ɔbɛn ma wɔn ne deɛ no yɛ bibibi te sɛ ne deɛ no yɛ ne deɛ no yɛ oh nyina ka say but on no say ke bi go ya no what first na no dey ma wɔka na no say me no ka say you landing wɔka ho ɛnti am ka kyerɛ sɛ ɛyɛ this prophetic family the Bishop Mary free landing aba Ghana wɔne Pastor Charles nyinaa firi hɔ ba wɔn ba nkurɔfoɔ firi London ɛba ɔno so ne research kakra ma ya fa mu ni sɛ ɔno so gift ba ko pa healing sɛ me kan sɛ ɛyɛ na me pɛ sɛ kasa bobo bibi so because ɛyɛ mi kotodwom a so wɔn sɛ de pɛkyɛ no ɛyɛ mi kotodwom ba na me kanya me mu nokre sɛ de na me ninu no wɔn wati wɔn man so obetimi asɔ wɔn nsa wo so wo yare wo so wɔn nsa no wa pagya nwom one powerful gift obe pagya nwom okura wɔn nsa no wɔn wo nsa wɔn no bɛsa wo nya wɔn nsa okay. Wow. You think say as Job like Job now I pray baby obi obeba no ebeba be hu ne mi kan ebia fa de bi se wadwene ebia wo ba sa program we keep it maybe you are coming all your focus is on me or is on the nation seer or bishop but you will never know what the problem now what the ban na ni solution key na kuta Bishop Mary yes eya me nipa ntia in fact the suffering ya adwumi say no that is the reason why I said to you say you just make it in mind just put it in your mind that I'm going to meet Jesus me ko share Jesus that is all so we ko share Jesus there o bana do ye adwuma bia no o ye Jesus o bana do ye adwuma bia no Jesus enti obi ye adwuma bia so radio betumi afa no so oh yes am our problem na solve na say Jesus na ya me fa no so ma ye nyina ya de ye On Easter Monday, God has spoken to me that He have in mind to surprise widows. After now, yes. Because I'm going to do when you come here, humble yourself. I was talking about you. I mentioned your dress, and that's when I even said, "What said? I said, lace." They are good people, and God said, for you doing this, I will never allow the devil to take you by surprise. Sir, this is a Monday. You are having in mind to do good to the widows. That's yes, the Lord. Now, for you doing that, God said He will never allow the devil to take you by surprise. Your finances is down, and you started so well. Through you came about with RAC Credit Union. Hallelujah. Hallelujah.
You guys started RAC Credit Union, microfinance. Yes, Daddy. And it started yielding up. It wasn't successful. I am now there. There's a spirit that comes from a certain family. Kara. That is your family. But you are called Richard Abdullah Kara. Now, when the spirit comes from that family, the spirit goes into your company. It goes to the credit union, microfinance. Yes, Daddy. I am now at the microfinance. In the year 2020, the spirit started hunting that company, started troubling you here and there. And when the spirit gets into the office, when you look at your left hand side, I am seeing Eastwood Anaba calendar. It's there. It's there. So when the spirit sees that calendar, then the spirit will go back. Afei young bad donations here. Uni aketua no. Minu aketua no. Ena no meka se we say we ye minu aketua, but ne wosre ati ni minu aketua. Ne wosre ati ni no eye me na panyi. Obi ndi ase. Me da bia me kasa ase say. O you me hu ne se we minu aketua. Na we ye minu aketua no. Aduma yame ede dom me start ya me ye adwuma ni nyina okọ school o ka se be ye sofo ase me opa me ye kunfu na obi ba fie be di nsamfo a chena bobbo no because mo ma ye mo ho sofo ananya me le dabi me dia menye me hwe ni di na mse se chiwa ebra ne so ye na e chi no say na Nyankopon onim ye won ye say ye adwuma no ono kwa de nani brecha no wow we nyamedwuma mu I read like Nyankopon wa sheda say awurade fameye na awurade nso de me ye onti ase awu onti ase akoda so he's also present na we ginamu e ma say adwuma die wei Aminti yakasa prophetic gathering no obi a wo begina wani ma hye ngom de wo expect kura na bia na no ebi kura na wo ebi kura wa adwen de wo sofo bi so wo be ba bedru de wo nhia wo danim wo da awurade fa kasa kire wo obekasa ho ma age wo nsem because a prophetic gathering but sofo juma ade ba akọ me pese asofo emfa nhye wo ma adwen mo ni osofo bi a wo baabi to mirika na bra I'm telling you what the bra be suade maybe from there you will receive the touch of Jehovah and your life will never be the same. Honestly speaking, asofo this program asofo omo fan show madwum no dey tu anamo na bra sofo wo ba nese wusi ni na baabi mpo na na ye canopy asa wo dey da na hwe dey bia beda na ehia one mo bibi chesiu papa ma so ahwe me gidi na me this prophetic gathering something powerful is going to happen. Something powerful is going to happen. I'm telling you, Pastor Jima. You see, menya kwa nanka adiwe. Ye can you say ya? Siasie. When say we will never sit on this big platform. No. Ni friend ni see obeto bobabo wa. I know the buff here. If Apostle say my fast I can't go over collapse. But if you me ya too. So, funny say, you're welcome. Sound soft one. See, you need power. Last time I can say no bossy. If you don't love power, you don't love God. That's it.
And the kingdom of God is no more in West, but it is in power. Come receive that prophetic power. True. Come to us say, because they are yearning for that prophetic power, that prophetic grace. So 27, 28, 29, 30th, 31st of March, these 5 days, Mama, Daddy, foundation. Dance here no anoye din. Dance ofia anoye din. The person who sunya dance here bi. It is function to obi obebe bibia no. Obe report 26 acha number 6 now ha say. Because program no eya no pa enya number. Anopa enya number. Anopa enya number. Prophet apostle. Yes sir. Minim say di fo ni hia si ya. Carpenter fo hia omudi wawa. Odum sapele mahogany Omuke nua ho nsem. Fita fo hia omudi carburetor spanners we wasem. A teacher fo so hia omudi syllabus won komo how we say church kran kran. Okay. A die fo mu hia mudi sunsun mu komo. Okay. Sunsun komo nso na binim che se eni ho anya no kre. Chire mu chire nyame ma. Hwɛ sɛ sɔfo Juma obi ebie na no ka sɛ sunsun nneɛma eni hɔ a mpatwo omusa no ho one question wɔyɛ bɛ no die wonim kɔ fa so die wonim but wonim sɛdeɛ yɛ ya n'ani so tee no wohu yɛ so w'ani so atew wohu yɛ sɛ wada na ɛdeɛ koraa na ma nipa to nko Oh, Yehovah. Papa, what's it day? What was that? A dear na menipa etonko. Dear na menipa etonko. Question we will busa wo sa question ni wie. Na we ntumi ehuna de kura menipa tonko a. Fa so wadun se sunsun ni. I said then no be tonko. A dear na me obi etonko. A simple question. When you idea mo tonko a. So what to me say when the money tonko and one no bibia ni wo bio but one hu dia na say when to me hu idea mo tonko dia and you no sunsun mu ade scientifically they can prove it. Science intimi prove enti sunsun wo ho enti wo to wono no sunsun a ye ka wasa wo si sunsun bia ni wo no wo didi ye wo hu ya sa wamen ye ti ase but what dwele ho akota na me to ya me hu de ye ya me da yo me ko ni aso asa baba hu ya so wa babak na e dey na de call off no ese ka bi chi man kasa nkyerɛ wo brother onipa biara a ɔka kyerɛ wo sɛ sunsu bia ni wa ɔmunya ɔmasam azan ɛna de no ma wo mo nti ase ma saa nipa no nti ase sɛ saa nipa na ɔka saa de no de akyerɛ wo no saa nipa na nkasa wo ho ɔde ne ho kora wonim ne ho se me twaso on se mo beka o se do no de oni wo ho ɔde ne ho no wonim ne ho nti twase nipa no tumi to anamo wo nto anamo papa enti wan kasa wo to no sisi a wonim ade potea ɛma wutiri nfu bidani wonim ade koro saa ba sɛ yare bi timi ka nipa na tutu tiri ni nyina yes opa chi obi na fase kan pai ni tiri ni nyina na hwɛ sɛ wobɛhu enyi ntini ɛwɔ mu ana na so yi ana afu onipa wo whole body ɛyɛ sunsun wọn wọ́n di ọ̀sẹ̀ akoma náà ẹ̀bẹ̀ yẹn mu no káàdì yẹn nim sẹ́ yẹ di petrol gum ẹ̀na engine yẹn nim sẹ́ pistols bi hyehyẹ mu nti petrol náà ẹ̀kọ́ ní ẹ̀kọ́ ká ẹ̀bẹ̀ sẹ́ ẹ̀ne what do we call it ẹ̀nìyẹn bi kìkẹ́ sí ẹ̀ni à ẹ̀pẹ́ ẹ̀já náà maka ẹ̀mẹ́ muvi bàbá wo ẹ̀díẹ̀ na kò ṣí ẹ̀ bìbí máa ní pẹ́ ẹ̀já ẹ̀wúwú muvu and you are telling me there is nothing like spirit you don't believe in spirituality then you are dead. There is spirituality, I'm telling you. Soon niema wo ho and until 27, 28, 29, 30th and 31st. These 5 days. Spiritually, Mama, if anything is working against you, Mama, Daddy, put aside your academics.
Put aside your position. Put aside your wealth. Let's seek the face of God. Let's seek the power from Elohim. Don't doubt yourself. Never be deceived by anybody that these great men that we are going to meet through Christ, they are fake. Fake. I am going to say, if someone says fake, that means they're genuine. Na omatimi ehunu fake dia. Genuine no dia. Because ade fake counterfeit wo ho nko ade na je say original so. Ba papa we obi nti ase. We fake. Ye ba sunsun sama we fake. Ba ye kra no fake. Ba ye mpo enye fake. Awo ni nyina bi ehwa eni ba ye. Na so ntumi nka fake ba ye da. Na utumi aka fake man of God and fake spirit. Manka ba masa nukwe wo mu se obi kuta honhom bi na wode ye adwuma no matter what the spirit and nipa use, no matter how nipa be use no, once a yes spirit, be very careful. Don't talk against it. No, at one point papa oni se sunsun no nti na wo ka fake wo try zi a wo yefo je ko na wo don sa so ho ba bia wo don sa so wo ni ba be ko keka bo mu a ye ma je ko no wo. But there are some people who can look at you just like what you are sitting now right now. They will talk about that master obi gwa wo nyina egu na wa kire ba bia won so ba ko a chia kodi o pa ko hospital ko trust can o da ko na ho na ba. There are people who speak. And you are telling me he will be anywhere. Can you say that? Well, yet Ghana, no will be a friend from Holland. Say Nimubu. That's it. Mensa, Mensa, Ammo, Ajawadi, and Timensa, Abedu one. Football will call the China Ebu, football was 7 times, football them, not the ball 7 times, the board them. Ne echo Miss Majemensa. Wow. I said I make a neutral. Wow. A neutral. And I am telling you, say, people are dying, say they will come and share their testimony with us. Bra, what's it so many? What do you? Oh, doctor said we will G dro and I will be no. We no dro na ma wo kwan kakra. We timi nya bibia home. Na say nipa we oba be hie nyankopon nipa. We be hie nya nipa no na nya nipa na ka che na we say adro we na wo no de tena se wo say ai. Within say ebra no so say no na within 5 minutes no no ya na me tofom. Che say me tofom a ntimi nsole bi. Na wo braso se wo fa aduro no na nya nipa na je aduro na firi ne nsam na wato atwene na watam nsu a na wo nom e de firi ne nchen wo se je nom wi a pa healing water bi na nom ko wanim wo nom wi ye besi nne wo nom aduro bio yare ne ko doctor se hwe no waburuchire dwene ho se na edi aduro na wukokonya yesesi a yenure wagyan nom wo se minkonya aduro bia ne no machia Jesus. Baby, I will free baby. Baby, but that's not a problem. Accommodation is not a problem. No. Just prepare. Get yourself prepared. Prepare your mind that you will come. You are coming to meet Christ. Come to meet Jesus Christ. Not man. But God will use men as vessels to change your life. Breakthroughs in finances. Mama, baby, also bread. Yare ba one man thing upon being one year. Cash. Hey, all you being one apply. You haven't met the right ones. So we share near radius. Now make a share. Miriam make Aaron. Share more. But I make a such a move. But Moses no down. Alone. Because Yamin Casanchi will be yes, you won't perform Yamin Casa directly. Straight. Then Mom Conco see baby. Now, you pass on money, I could see no coin. Be straight direct. Straight to God. No answer, not but straight.
There are people like that, and these are the people you need in your life. And these are the people that we are going to meet on that service, 47 to 31st of March. You see, but so for my head, say Jumadi we, me say obia, onipa bia oba awono, emfa ne ho hye. Nipa biara oba Awono. Di nipa bia o tia sase so o tie yen hwe yen de. So de ne ho hye. Wo de fa ho hye. Just come and witness the goodness of God. You will witness someone's breakthrough, and I'm telling you, na never shall win in mama. Then a sign in so say in Candace so like. And then me buy sorry no na ya de no dem akon say ono be pick me Na oba na o ka bi say won hye dan gin di ase ya na ye say ase obedu how did e je na ye true I'm say true say won hye dan gin di won hye dem say die exactly because now me train with TV so for some time kakra around 10 to 11 going in until I'm say no Wednesday no it's around 11 in the evening na dey corner menya atinka say I should come and see him because me also some of me ankasa the personal problem because that is a main gene dini audience ade through the work of see or kanu dito nyama de channel through na ma me de ba say andra na me see o and so na ba what's our number we offer Oba no pay obe humi ana. One humi maybe. What number we 0243 70 19 another 9 4 darling number we na me e che wonye di wini mi pa kro hwe we ya hwan olokoli why you are down for ono na your friend Abdullah Mahama kwatro din ni fato wo kwa abusa no why you are down for mansa me unu te said ya wona wa down for no manya accident one day mummy nyina show moko serious boba kumien na hu say you real ya fi de na friend na me akasa na me akasa confuse you because how say dia ono be peke madam fu ne normal ne guy name na obodi na say onye okay with it because on kaidin yeah ono guy ne madam fu pa but the dinner wa me phone say ne guy name tina me akasa kwa bom me akasa kwa wie bi say guy ne dey say and also one paper the pen yes and not true normal no ne guy name na wa me phone so say me am ndale normal wa me phone so me dale normal na say me say the guy name ne back my say confused crowd to mention na said you be ya wo be wuru ni ehwe wo da so da ye na wo hunu wo ho any prince of peace school for prince of kasame ho e wona wo ko school wo be hunu wo ho say wo ne wo nyina anti school bus mu prince of peace we are 1994 batch exactly wo wu mate ne Isaac Kofi Kwatem wow prophesy who met in the Gertrude mo who met in Nana Jemamo me my one who said Anka some of the told but I don't know what you had abdominal amen amen Alain said all the branches are also coming. Said the Juma dear wait here no so for Omunina eba woka no apostle ima dunka obebe bi yes apostle ima bebe bi
enti ti ase obo adwuma saa yi professor sakwasa no chi wadi Yankopon sunsun agya so bon come say said o tu nkate no you see anything that make sure say a prophetic family anybody a obeba bewura busua ni mu pe oboa ebi a we teacher ba wani beba ho so na wo san ahye nkom kan o say anything na friend prophetic family o so fujima wo fi say wuti wa wuti go kasa keke na kasa de you see you see what do you be pay no say mo mfa na platform mo na we ne wo be ye ne ma sa you won say de tie no esa prophetic family no ebusua we na no den na adela na mu nyina mo ya asofo nko because bishop mo ma me ne so for enu po de dabi npo de won kan ni ye ma me no ankasa ne papa okay ma me no ne papa odifo yẹn fa is a honest start free. Maame ni papa yóò di fo. Yes. Me ẹna maame ni bẹ yini yẹ o yini nyinaa nfiye nkono 9 years ẹna start a prophetic work. Saa ẹnkọm ṣe dwuma nfiye nkono maame no. Because my young research bi ati story bi ẹwọ ọbuas dunkwa. Saa noma we kwakwa de bi ebesi ẹda no say wo mi tutio. Na aboa na tumi ewu abetofo amen no enti so obi ti baabi no si sunsun mu ne na miwa onwere ho aboa ni si edua no so oseme ne mensa medane ne tuo me shutu na mpa se osuro ena wo papa e ka kire ne se wonnam na wuhia ade a wusuro a eya bo Yesu din na de obeke bia Yesu beye ite wudi adi sem na ne papa na wa kutu hwitim so umandi so a pete osuro no kai se ne papa eye odifo Paul aka kire ne se wo huna de a wosuro a onyesi ene na medane me nsatuo wo Yesu dine no pew na aboani firisuro tem no abetofom omo se enye nokore da kopia ahemfie mi atwe aponche ebegina ho se bia ono aponche wonsuro wonu de wosuro no o attack ye enti de baba nse yempa de wosuro wild dog moda ho o apotre ne nsa wahini pebe de dwane afa obi nim se eye story bi keke na ye ka eye real ba papa maame no ye ka na asɛm a wɔno emu aba be yi odifo kɛse papa ne difo no de wo ne ba difo wo odi ne wo ne ba odifo wɔno nso ani free sɛ wo be ware no ko ware sofo ɛna wo be wo wo ne ba pani sofo de otoaso sofo wo abɛka hu nyinaa ya sofo we wie no se da bi mentena se faako e wo se memfa nwurawuram yen kura yemma ye ne nananom kura asofo afifirim papa wo so ye hoho na wo de akomapa e be join ne family ne pe na atoso ibe wure ma na atoso wow sunsun agya be se abrante wo mo ene nam ha nyina obi a be kɔ ama na ka wo nko a fa koma pe di papa n'achi na wo ye wo beye no ebeji ni pansam the whole Zion wo be nya position wa so sa abre no no ye single man so no so fo he came as a single man when you single we a member na bibia ni anu afre so for same ye pese ye ba ye bobo say da kro pe enkwala na di papa n'achi ne doso le frɛ wo no ko a pe na se wo akoma bi a wode nam adwene ekuta wo nko a na obeka wa apostle ye ko 22nd 27th 28th 30th 31st of March dia na nyame manhwe ni mo kwan so special e dey me bit see fa wo yarefo ne bra wo yare
ɔmfa ne yarefoɔ no mmra wala koko yadeɛ deɛ sɛ nyɛ yadeɛ dabi yɛka deɛ sunsum kyew na doctor try several ɛmfa. These are the people we need. Obi sɛ matena sɛ yɛsi stroke ni deɛ mu na mewu. Don't worry, bra. Stroke. Obi ontumi nyɛ hwee no. Ɛno ho asɛm ne yɛ kan. Obi sɛ naso asi. Wo de momfa ne mmara na mehu no bi da. Sɛ yɛde nsatea hyɛ aso ne aso. Ebeyie. Na wɔte asɛm. Hwɛ bra, no kwasɛm ne sɛ obɛma na nya adwuma. Wakɔ. Toba. Very necessary. Na menka biribi. Yani bɛma wu. Na me ma wu ɛnyɛ adwuma no a ɛnyɛ doctor asɛm. Tio. Asɛm na wo kanya buturo. O papa. Tobo. No kura na mekan. Yani bɛma wu. Die ne bɛma ewu. No kura. Papa, die ne bɛma ewu. Wo de fabra. Maybe we experience the true power of God. Makes you think there is no power. But God to demonstrate power. I'm telling you what is about to happen. 5 days. What is power demonstration? In fact, a beji ni pansa me say no dear munji twi na bra what's it so bibi pa betimi afiri Nazareth aba na me nso me dia ye visa se mpese me du tachiman da bio yɛmmoa wɔn mu etu kwan akɔ takyima yɛmpo yɛmmoa wɔn a ɛpɛ kwan akɔ kata ne dabi papa tachiman takyima na wopɛ takyima de yɛde kaa kɛkɛ na ɛkɔ yɛbɛpɛ lɔre fa ama wo akwantuo bɛ papa wo ma wo mu sisisi a onua kuma ta kase akwantuo yɛ wɛke nada na akwantuo yɛ wɛke sɛn yɛ wɛke why ayi visa no ɛyɛ nipa na de bomu wɔhena akoma so de awurade nsɛm sɛ sutua deɛ ɔpɛ ɛna wɔkyimfa eti at the moment akɔ di nipa no hɔ no deɛ ɛsɛ sɛ wɔ refuse no then the spirit will go straight to the person waka kyerɛ sɛ hey my friend this one you can't refuse am. Okay. Deɛ me pesa meka ɛma ahwɛfoɔ ɛtie nyina ne sɛ saa adwumadie fa ho hyɛm na safo dwuma anwanwa asɛm bi ne sɛ wonim sɛ ɛyɛ ɛda efiada na ɛwɔ mu Friday na ɛwɔ mu wonim sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhyɛ atade fitaa Friday ɛyɛ Friday saa adwumadie no na ne fiada no yɛn nyinaa yɛbɛhyɛ atade fitaa na atade fitaa no represent include victory. Nipa ne ba on pa atade fitaa nhyɛ ne bag mu. Nhyɛ ne bag mu. Na nokwasɛm ne sɛ onkokoro kan ama ɛyɛ prophet doctor ɛka ho asɛm. Yɛn mpie yɛyɛ yɛadwene sɛ yɛbɛhwɛ sɛ deɛ onkokoro kan ɛyɛ no ano no ana. Prophet doctor eyi na di yɛ wonya yɛ no de to ho. Bishop de di onya yɛ to ho. Bishop Mary nya de onya yɛ de to ho. Ɛna deɛ nini hu yɛ me deɛ nini whatever that is going on tino me bo ɛyɛ prof amane sɛ adeɛ bi sɛ na me hu yi o ɔsi ei ɛna me nso the same thing no ɛna sɛ saa adeɛ wi yɛ hu adwuma ɛyɛ ɛda no edi ɛno deɛ wɔ se yɛ mmɔ so na mmom akwankyerɛ na ɛbɛba sɛ wobɛduru hɔnom na yɛyɛ na wayɛ bi yɛ mmɔ so yɛnka ho asɛm wɔ afidie so ha papa akwankyerɛ bi da hɔ a wo bɛba bɛyɛ na de mfasoɔ abrɛw 27th no ayo ebnada yes 28th opiada 29th yawada 30th no 27th near Piada Wednesday that is it 27th Wednesday yes 28th Thursday yes 29th Friday that's 29th ne wo mu no akwankyere bi da ho ɛno nso na
na yimre no de no yɛbɛhyɛ fitaa no nipa no mpɛ fitaa ɛnhyɛ ne baage saa pɛpɛɛpɛ ɔsɔfo na ɔmo mmara na awurade bɛhyɛ ne ho animuonyam na ɛka kyerɛ ɔhwɛfoɔ sister ane wo ɛyɛ wo na meka w'asɛm no ɛyɛ woa papa ɛnyɛ obi awoa mepɛ sɛ ne ma wo te aseɛ sɛ wo problem no a wosi obiara ni hɔ a wobɛtumi aboa wo mɛsɛ kristo ayɛ krado ɛtwɛn wo sɛ wobɛba because ɛyɛ wo na awurade ɛtwɛn wo de wahyɛ ne ho animuonyam ɛno nti na watwɛn ara bɛsi nnɛ mɛsɛ wo problem no a wo so wode akyini ɛyɛ program go nti na ama na ada hɔ akyɛ wo wɔse berɛ no so bra na bɛgye wo solution key no na fa bie na wo nsa nka wo solution ɛno ano no wada wo ho mesrɛ wo wofiri tɛma na ɛba ebi a na wofiri tɛma ɛna ɛba mesrɛ wo wode kaa no bra kasa mekɔ La Paz okɔ La Paz wosi La Paz wonya adu La Paz pɛ wose mepɛ Alhaji Tabora wobɛdu ɔna kaa no pa Alhaji Tabora mesrɛ wo fa saa kaa no bi na wakyerɛ mate wo na wonkura kaa wo na wakyerɛ mate sɛ mesrɛ wo mesi wɔ Star Junction na wonya si Star Junction a banners ne nneɛma a bobɔbɔ ho no kwa nyɛ obi na bɛka akyerɛ wo wa wobɛhunu ne ɛkɔ no na wabɔ folo fɛfɛfɛfɛ na waba obi nso firi Cape ɛne adeɛ na ɛba wobɛsi wɔ Malam Junction na wafa La Paz car from Malam Junction wonya adu Malam Junction woso mesi wɔ Nyamekyɛ Junction wosi Nyamekyɛ pɛ wobɛnya trɔtrɔ ɛba Tabora Alhaji na wafura no nso bi na wasa mesi Star Junction ɛnyɛ yera bra na awurade hu mmɔbɔ obi nso firi Kumasi na ɛba mesrɛ wonya yɛ a wosi mesi wɔ mile 7 wonya si mile 7 na seledown kakra taxi fo gyina hɔ trɔtrɔ fo gyina hɔ wɔn mo nso pae Tabora Alhaji mesrɛ wo wonya fa Tabora anaasɛ wobɛtumi hɔ na wobɛtumi anya La Paz kaa ɛkɔ La Paz ɛwɔ hɔ mile 7 wonya firi bia no wɔn nso wakyerɛ ne sɛ mesi wɔ Star Junction medɔfo ɛnyɛ yera fa ho hyɛm na bra na awurade bɛhyɛ wɔ animuonyam ɛma nea ɛwɔ nsusuo no ɛbɛbam ɛma nipa abisa sɛ nti ɛyɛ wo a na waa wobɛtwe wo kaka ɛyɛ ne o ne awurade ayɛ me saa no medin ɛde Apostle Samuel bɔhyɛ no nti awurade bɛka saa ma na mehyira wo ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɔsɛkyemanie makra menim sɛ ade so nyina da 27, 28, 29, 30, 31st yɛn nyina ahyia ɛyɛ Happy Home School a wɔ ɛyɛ Alhaji Tabora Star Junction ɛnu sɛ ɛyɛ nhyira ɛnu sɛ ɔbɛba ɔbɛbi a yɛaba bia no Kristo ɛkae wo ɔmo mu ahoɔden wotena kam na wo ba nso a ɔde mmɔ ho ban ne abɔfoɔ nso a wɔmfa wo ɛma no dra but hyɛ no sɛ ɛmmɛsɛ paste wɔ ha mmɛsɛ kun nwuro bi baagi nkɔti nkunta wɔn nsa akyi sɛ de ɔbɔ wɔkye no Krista so nyɛ kyɛm aba so ɛnɛ wɔn so ba bɛsɛ toilet roll wɔ ha o obi bɛba bɛsɛ obi toilet roll so we give ma so what tea paste dey time is she said so the watch ɛbia wɔsɛ o ni nko ba ɛ kuya so na ɔbɛsɛ no ɔbɛsɛ kuya wɔsɛ sɛ na ɔtɔmɔ ɔtini sɛ ɔdi nsa mi ɔtini sɛ ɔba ni sɛ do ɔba nkuto no ɔba sɛ ɔda ɔda tari ase na ɔde kɔ but reporting date in there 26 by 6 p.m. you will Alhaji Tabora Happy Home School Namisha you say Namisha Kristo be your kesewati amen on show so amen eradi tu na nim